da mako watchi womu kosio womu kosuku fra wasukasiya no so subonto na denchi ama womu nyina da wu abata ni binomo srema mpani na narudan kwa kufuado wachima pese be mabo adasa womo kwan na womo emwa no free SHS no a wode abane mu sada ena batan so tiemu sa so tweane ke de mankoda wo suku mu aye jaye no yensan ko famra man sukruchi adwuma ekodi ababa tudwa so do ni chekra pompire man tem free na ko won ba be hyase bubu nsuo no to sa e de ama wu no Ore Collins that ani afofro na bi e de ntansa afofro e de abowo nom e de afa ne nsem bi a wogina mu court no abusianfo we ni afofro pini akekese ne ne se kasia ba bia wo bia na nwumre ye ba ne de aba besom wo wadwenche ne nsusu wo de ba ye social media platforms awodo ne nyina so wo de bia so a ye guso ye be kasia ne mamo ne ye be kenkan oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche ne nsusu odo tutu no mo a ye guso ye be kasia ne mamo ne ye be kenkan ede amamo ye de ne nsesan na ya bo amali bia boga enwume me de made papa bi wahini ni ama krancha da zoas of mami premier ya wo kasa na kuko ahwe yi no de be yi no obama bibi kra atram ene yesi nkonwa ya de kase bo ebre na nye de obi beka na ebeti de be ya na be mutuafo ahemfa kase bo no enfiti ase ene papa johnson yesi edun katia ye dwamtre ni de man ni de isi amanyokuo ene ode abetu dwa wo kirem se de be na 2024 abato ebeto ene de isi betumi edi mu nkunim no eno na ka ho bie ye no ntuwa isakraye e wo mra hye fiemu won ma de hia wo mo badwuma e wo ho no wo so ohunu se 2024 abato no ni nyina be gina sikasam so enunti ene wasakra sa brei ye papa Haruna Idrisu no ye tutu o makogina ba bi di afoforo de aba na wo sister changes ene ohun di free grassroots ene ye pem a de aba beduru ba bi a wo mo de ebaba beduru no na chese enye se bo apaye na ene papa ye a wo mo ya keka wo mo wabom na tumi abo wo ama 2024 abato kese a ye beto no wo mu It is true. We've issued a letter from headquarters signed by the General Secretary, the new General Secretary, Honorable Fifi Fiavi Bote, communicating formally to Mr. Speaker changes that we have made in our front line in Parliament. That is indeed true. And the new changes will bring on board Dr. Kesela Tufosen as the new minority leader, Honorable Ama Kufibwa as the new deputy minority leader, and Honorable Governors Kwame Agboja as the new chief whip. And then we maintained Honorable Doyo Ganza and Honorable Ahmed Ibrahim. So this make up the new list of leadership in Parliament. Well, there are two questions. Why we are taking the decision and why now? And I guess the answer is the same. We started reorganization of our structures to be able to position ourselves to fight election 2024. We started that more than a year ago. We started at the branch level. We've since done elections in about 40,000 branches. And then from there, we proceeded to constituency level. We've done largely with all the constituencies, and then we've done regional elections, and we just completed the national elections. So the next in line is to take a look at our leadership in Parliament, and that is what we've just done. So in terms of timing, it is in line with the way we are prosecuting the national reorganization. And in terms of why, it means what it tells you is that the only constant thing in nature is change. And so since the environment is changing, leadership and many other things must change along the new environment. We know, for instance, that going into election 2024, the economy is going to be the major battleground. And so many of the debates and other discussions will focus on the economy. So we better put your best man in the economy forward. And that is what we've done.
And then we also looked at energy, this petroleum and electricity challenges. And so we needed to settle on Kofi Amabua, our former minister, to be the deputy minority leader. And then the other area is infrastructure. And Kwame Ogboja being our man in infrastructure should play a key role. So that generally is what informed the changes. But there are other things that are coincidental. You take the leadership of parliament, we are bound to organize ourselves in such a way that, by and large, we provide for regional balance and other balances in our ways of doing things. And so since it is very difficult to get representation of 16 regions in 5 appointments, you need to do a lot of mathematics. And our view is that the balance cannot be secured with only one segment of the party. So Way Papa Johnson, as you don't get here, I'm training him, and it is the Amanyoko. I was here, Gusua Janandis, Amanyoko, and Nensachaya Cosso, Elwam Raswig, Fim Honwa. Nasani Emon Musam de Dano, Away, ye pram to break us, Simon, yet 2 men send this Amanyukuno, and Pedinfu, Diamanyukun, and Nim, Raswig, Fim, you mean Neddy, or Penny Haruna Driswa, near Nim said Dom Kuma, Raswig, Fim, Mufado Donwa, just so many and this if one one not any candy. Do a minimum and penning for a day. Mraswe Jenny or Mraswe Jeffima this year, one more swasi about 2 pesos, Kumasa Bontenso, honorable Muntakaso, so may in a day, and you ran more baby, you know a cajon, or my woman in Unconsa, and the Afro Nakwa show Manemo, a Yanni 2 manim, send this Yaman Yokonokrato Modiaba Bonteno, Dr. Kessel at Forsena, where Mraswe Jenny or Mraswe Jeffima this year, one more a Jumako and Yen, the Siama Baton Pesaso, and a airquake can do for Frokra, and the Ama and this Yaman Yukuno, a woman Raswig. Na busia sansam we beto dwasa no ena do ani che tamala bonten so a wa woni tuasa har na Idrisu honum ena odi ne MP no mrante ne maba wa bi no madwala wo ho a enya asam keto akra na busia oba TV ne so a na ne wa ba behwe opani Kessel Atoforsen ene dikan se minority leader na honorable Emmanuel Amakofibu a wono so aba beto aso se na bedi ekire opani Kwame Agboja ena ebeye minority whip na bedi echire dikan ababeye honorable Ahmed Ibrahim na ma me comfort eye Joe Ganza soso no ababeye abedi echira wotoso emieno entera no makomako numi ena Yakopon ya dom na parliament omufro makoma nim no omokoye adwuma omo ebedi ndc amanyoko no enim na amsema na mrantie watermala bonten so edwalai papa so omo so wedie enyo bia na ye se Johnson se edu nketia no a opeso je party no ekente ne niase no ena waye saade wi. We are aware that there was more than this one because you know what to do. You know what to do. You know what to do. I said it again for speak to our vote. These people all of them yes, vote. So don't need that why they are voting. You know how to do. If you want, I'm the chairman for Tamaka constituency. If you tell my people that vote for Aga, don't vote for Obama. And you put them for the party. No action. If you go around and tell people that vote for Aga. So yes, so that's why don't ask me that if you want, if you accept him, you do that. So this one, that's why you say that you don't agree. This one you are. Because if you put if you don't do it, so I want to remind you, that time you came to General Secretary, you don't have paper. You don't have paper to give anybody. But we are giving the secretary to you. So now you are a big man. You want to punish people. Look at nonsense. If you are so what? So I want to tell you, I'm the constituency chairman. I don't care about you. I don't care about you. Oh, people, you can't come to tell me. People, look,
You want to vote 3 times, you get chance. Because of your stupidness, you don't get chance to vote 10 times. Abusuan timraso adwani a wamraso adwafie ma de so mo tamale south abaton pesua so a ndc amanyoko yi na die se minority leader wamraso adwafie m na mranche ne mabawa wo party ne mu tamala bonten so ese wani nsese ye ka kire wone e party office no mo omo se ese edu nketia so to oba ne bia wo so wo moto oto baako na omo so mato baako ento oye na adwene se woje party na boso a omo ene ne ya adwena enye yinti wei eye nawie ne yesiye e tamala bonten so ndc amanyoko no anamuntu hu no Yada swaye jinani disi amanyoko na sansa kraye no ya Dr. Kesa to force ne ebedi dom ketwa na nimu a papa Aruna Idrisu ye na to akonya no nipa bebre ani anhyada anye ho amanyoko no mu wamsi we ye kupa na asie no elembele mrase bedwani papa makofibo a ena sabre yi wono so beche papa James Kluche afede so anemu se edom ketwa na no bani abedi akire na wanam krata fifi flave kwate ya wono trotron krata de mani disi amanyoko ni mu enwo de ba ye papa Kwame Agboja ena sabre wo be de o shetakra wogem papa ni papa ye chief whip no wono so ebebo jana wa ba bebo banda MP Ahmed Ibrahim echiridom maami comfort da yogansa wono so eba be gina mu a wom se akaso wom de be ko party try kasie mu no makwa akwaje atum wom hwe kwan so ogefo bosome ne de to so nso amra se bedwafo no be ko no na cheso wom awie we nyina na ya chiritwie e wa manselo na maje we Miji so papa na tizai oba de adom me ho ye na mo so yo ya ho ye na nsakra ye ho asem na epesi etie kakra firi ho minia maminda wasini akwanya wodi ama me anwumre changes ene aba ewo ye nua no NDC leadership wo parliament no enkrofo bebre na akere omo adwen nanso minia so far nia ye betumi aka ni se onabo ato forcing ye nne ono na replace Haruna Idrisu oyo bi a wakwadare ewo mrahye bedwadumadie mu anya hwe kra no emfie maako beye dumienu die watumi atwagu ewo mrahye bedwafie ho entisia fa capabilities of doing business a ye hope say onabo ato forcing obetumi aye amana broso woni ni new leadership a ya power na se de nkrofo te ho pintinkwa ni se sa obuo na da members eno no nyamfo Haruna Idrisu ntem no sa respect no ebetumi aye adwuma ewo na bo ato force pay so ana empo obetumi akasa kire ne members no ebra ebi omu ye dede bi ana niema bi ense ne mfata sane Haruna obunani ana osini trust mpo a ne members chi de opa kire na se no beni niema ye hwe ani mu se new leadership na eba no womu betumi a control mo members enu achi no as a Ghana for the betterment of the country sebase nei aban de adwuma bi anamra bi abetum na hyebedwafie na safanunu mienu no omo adua nkọ benkromu a NDC new leadership ye ne ya pa omu betimi a build consensus sanya beye di nkabomu ebeba no motimi esiginaye edi ama oman Ghana na mini ya weni niama ye hwe ani mu se new leadership no omu betumi aye na so far si ye ka adwumasem parliamentary business na kasa de omu ba afie hwache dwumadie no omu tiase na omu betumi susu aye ama na broso na wode wani adi mrahye bedwafie ne ho amanebo ho nsem bebre wo sansa kraye ya wo makofare aba manyoko no na betumi akofa ha obi di abre wo no emfansinsan so boni bia emremra se bedwa no na empo emfansinsan so boni bia enko party na afa esan sisan krofo ya yedo omo abai wo mo ye emra se bedwafo ye omo tena fie ho ache omo kwadare wo business nim wo mo nim kwan ya ye fa so hyehyemra edi dwuma wo mam na sebedwafie enti se bia edi sunsanso bebre parliament woni dwumade mu de eno de so far no yentumi nsi hu ginaye ye hwe ani mu se omu betumi aye esan se ye gidi se omu se fata so omu betumi aye
Nana nyumre min se obra no wadaje Sompa ne etiefo ne ahwefo nyina da wase papa yenua ba nana ya chirchie ya woto ye nkrabo efri wo manum ra hye bedwafie mu enkran pompone mantamo ene ne kobon komo no Abusuana ne ye ka wo se Sompa 93.1 FM enwumre no nsia kase na nsam no bia wo bia na yegusu a ye de ma mo star bia bia no wadwenche no nsusuye o de ba na ne o de afa Facebook ene ye social media platforms awodo no so yegusu a ye be kase ne mamuo no ye be kenkai ede ama Facebook ye Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, and a YouTube, Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Wajin Cherun Susi Fabia Biaho, Yuguswa Yebeka Sen Mamma Yebeken Kain, Yajum Edia Mamma Yentoaso, Yademu friend this in Comunimo, not Yademo Ako Honorable, Canada Kwame Akompra Kotia Boya Poa, Papa Nenia Bedese, and Ebidi and Sojan Kasami Kradia Wanania, Wape President Yedi, our MPP Amanyu Kuduma was re, a train in yes, I know for a one PP Amanyu Kudum says Abreya, or Mulezio Mubutu, no Makakotua Bakwa Franketufua, obey him Frank Adiam MPP Amanyu Kuno, or Moncano, no Montuabamano, na Omedi Party and for Monco 2024 elections, no. Na and Ejumadi Biakoso, I want Crapumpudemantemua, yes, a Naya International Day of Education in Ghana, a whole Jumedi who jabo, a coso National Theatre, I want Crapumpudemantemuma, on about Canada Kwame Akompra Kwatia Boya Poko Casa was here, and I say Ghana for saying, don't for your dum, Nessia 12 by the UNICEF president here, and your technology city. Ubeku crew edi Ghana ha ama my Ghana enam so eyachia akompuntuom sikasemu eni BBM. First one, like I said, I will first promote technology. Technology in the sense that the vice president has done well developing the digital system, what they call digitalization. We need to take it a step further by, encouraging the youth to build softwares and sell it across the world. It shouldn't be only Ghana. So we need to promote technology first. Like I said, if you go to China, a city called Shenzhen is noted for technology. If you go to America, California, Silicon Valley is noted for technology. When you go to India, Bangalore is noted for technology. What city in Ghana here is noted for technology? So I'm going to build a whole city, technology city, either between Cape Coast, Elmina, and Commander area, or Adam area. We need a whole city promoting technology, so that in Ghana, if you go to America, for instance, Bill Gates company, a Ghanaian lady is one of the chief executives, a technology company. So what makes you think that Ghanaians or black men, we can't do it? We can. We need to challenge ourselves. But Abusian Toya Mraswe Jenny or Wamraswe Jefima, this or more Saint Central about on person, Sonable Kennedy, Japan, Yeten, can weigh Edge Media Cosu and Crapumpudemantemo, Nanyo non Kune Quasia Cocasaye, you an eminent peace ambassador, a your penny Wellington Usu, a year Tebiri Susuno, and in some say a Tuja would you mediana say. International Day of Education, first session Ghana, year from International Association of Work Peace Advocates. What I you're defining education in a way you're raising more entrepreneurs and a more practical way. And you say, and Global Africa Transformation and Industrialization Project. Where Juma, when a man so done it amount for Abraham Hadia. Yet, amount for your training amount for Ewo, Juma, I would do it. I'm ready to be no one year training. Over mushroom project here. Training it again, and now we we are or your technocrats. Organization is supporting more production. Now, has also had to produce like your industrializing by processing it into different. And the year training woman, and they will have a say 50 kilos. We know I say 1 kilo 20 cents. And the 20 cents times 50, now a scalable.
And then so we have a say on daily basis. And you redefine education in a lot of ways. You school. Abusia waya UN Eminent Peace Ambassador Penny Wellington Owusu Tebri and yetene king. Yes, ya dia chini anti asem fofra ye chiri. Ye ko sini east. Ya no so abunu east mantam no emu. Kura e friend say Atika Gome community ena arawusem asie wo bra enkwada aduonu a wo mo kosuku wono mo esubo ntokuma wo mo teso akoda nchi wo mo wo bra no mde wo mani a kire mu wo waye kope na sini is director Emma Nadmo eni owura Ibrahim Waduim owo ahomane so hello. Hello, madam. Mr. Ibrahim Waduim, salamu alaikum. Wa alaikum salam. I think I mentioned your name correct, right? Yes, Udunyim Ibrahim. Udunyim. Okay. Yo, numre die arawusem wa asi ewo community no mu ne pese wo boy enkomo die pa ne sie. Yo, minu aba ma da say. Na me fa kwanya iso achi atifu. Na adwumana mada Sompa for adwuma pa moye. Nda no pa ba 7 no song ne fa na nkwala no ekɔ school. Kuro no Highland na ɛwɔ hɔ nom sene east hɔ. Yɛfrɛ hɔ Atika Gome. Nti nkwala no nso kɔ school ɛwɔ Wayokope. Nti anɔpa bia mo di kudo na mo atwa asi hɔ nom. Nsuo na ayiri sɛ no kwan no ɛni hɔ. Nti ɔmo twa nsuo na ɔmo di asi ada community no mo. Ya no pay almost sorry no pay ku school ya no mo ye aduenu e wo kudo no mo to mo ko ya na kudo no kwa mim ye nti nyame ncha de nipa enwa twenkwala no nwatwe antimi anware am ti nda me gidi say ya anti asamde wo sene east ti yanso free ho di basene kwan no wa nti tamu ayanya information na elite ti and Honorable DC, Police Commander, and Education Directorate, so Munina Yanaka Bomuku drew honum. She drew Hona Marine Police for so Africa to crash aba. She or much me in Kalan, a mooning in Africa, you know. She in them no Casai, I will see a phone and say, I will phone and it's on Betty and Kalano and Umbria. The Muti star a yampa. Me pacho Mr. Abraham mo fie no e free sign we a water leak but you say omo ages na omo di no omo ages no boys 8 no boys ya 5 na 3 ya girls nti boys no range from 7 to 12 years and girls no range from 5 to 7 years nti girls no 2 year 5 years and 1 year 7 year. Baby, I'm go school. No, I'm free community. Be mu na I'm go school or different community. And now I'm change na baby, I'm one case I'm one school no be ni ho. That baby, I'm one case one the school ni ho. Tia umpe we say we change no. Now go school. Yes, and I drew by this time because omo no yire a. Yire fa kwan na omo fa no. And omo nso ye fishing communities. Nti omo nso kudo na ye omo sabi omo motorbike na omo bicycle omo use no hono ya oka kudo no so ewu bia na ono wan wubi omo ya aduenu nti dumi no de omo achima afiri na nwatwe na atam sa kwanhia ye bi asi wo hopen o ebi nsida ebi ntisada na chese we ni de edi kan we na edi kan ya hu bibisa hono say na bad time no situation no say na tie obi wo ha ne baye baako ne baye mienu ibi sa wo menu abanya ize ma kuro ne ndekura obeduru ha ya ahomte bia ba obia ba wo baako accident ni si time be pa no na be no pa be 7:30 asa say ye ni di kura ye ko suku amen. Na say na aba ni say no eye den ne see e bon say bi wo ha yesi botu anasa kudo ni tumi pim dua bi e won suo num na yi wo maguma na anade e de ba e pa de muntimi nhuni we na ba e pa de nka de enim ne say
asɔtwe ne boa wɔ nsuo no so deɛ ɛn deɛ ebi start miss but wei ne deɛ biribiara san yɛ ɛnsi yɛ yɛ adwene ne sɛ wansi su nkwalaa no asa agorɔ ebi ɔmo ti mu na ɔmo di agorɔ na asa nsuo no na abutu a ame mu a ɛn deɛ yɛ nkyerɛ obiara na obi anka ho. Enti yɛkɔ yɛ nim no deɛ na mobɛyɛ afa saa asɛm yi ho sɛ bɛyɛ bi nsi biem. So ayɛ animanim sɛ yɛ DC ne mpanyimfoɔ educationfoɔ bebree nyinaa akɔ hɔ nti megye de sɛ nyame ado na afiri hɔ baa mbɛtu ho anamo nso menya kɔɔ sɛ nyame adom a regional minister ɛne regional director of NADMO ɔmo nyame ado ɔmo sikyina ɔmbɛba na nyinaa sɛn akɔ akɔkye abusuafoɔ megye de sɛ mpanyimfoɔ no ba na nyinaa kɔtoato adwene a ne aho kwan a de kuro no nso bɛfa. Regional director NADMO asi edu wɔ ho. Dabi Musa Sulemana. Yo. Mr. Ibrahim Waduyim, you better was the papa why nyame emwa mo na mo hwɛ mo so. Yo, Mr. Madam Asena adwuma pa mo ye. Ibrahim Waduyim, ya ye Sene East Director National Disaster Management Organization NADMO and our husemu a SCA ene kwada aswade anopo dwade kosuku ye nidi kura efra usukase ne Sovota Lake so yaw. Nenso yakode nchiwam kolanke toa wo muntumi nware. Wa koko suku bia na ya na se ya wanko bia na ye. Obekompa na bia no pe akwada no cross sorry no wo so nko suku ne ma me atweaba. Chenchina obekọ. Wenum de ne ekosua aside mu ne lion. We omo de dada hoyi lion. Lion hasiti. See the moon and the moon sees me. And one more aquache from ho. Yadi fufru. Akola bi a TikTok no so no blab or tiba bi ho a. Blab bi busa na say Kofi wan ko score simi ni adaje ami ko sua bebe ho asem. Agwa kitu. Yeah, dio. Kofi wan ko score simi bia do so ni adaje ko sua bebe ho asem. Oh. No ba. Yes, you are baby. You go see say. Abusia tia fe no abeka e ho a ye ka o se Sompa 93.1 FM ye nwumre no nsia kase na nsam bia wo bia na eguso a ye de mamro ye mfra rehosem no ho ne mfa mo nko free ese kese nkomum kakra na abata bi ni awofo binom e de krata kwa akoda mampani na nado danko akufado se ne free education na wode aba ne de wo mo ama na mo manmo piafo so wa ya de no mo sre no se baby agira sese no a yesi wiase nyina ye dene Ghana susu ama ye dene ama mayi ye pen ho baby a ye hu ya sene mu no mampani na nado danko akufado so be pene so a wo ma kwan no mo so abatan no wo mo nso na sene mu no mo mo ne kakra e woni free SHS no a wo de aba ne mabusua sambaka hyene so abe na wotwe na wotwe mienu nie ene akwakwa yese ake uba ene yese aduane ni suku nim enkoda ne koyo munya aduane ni ekom nko na ekunkum wonum abata ne bi wofufuo eka banku eka diehuo eka mutuo num ede koma nkoda ne ewo suku mu anyese kumbekum nkoda no enti ene eja PTA mpanimfo a wo mo ewo Ghana nyina no wo mo aka wo mo abomatiku ye from National Parent Teachers Association Council. Omo chocho for penny, ayo Raphael Gabson, on a Sompa FM in some chefo din koma, no srabai no, sabai ne betiasia, woma kwai na batai no, omumra mukakra, no msusu omumwan free SHS nimu. Officially, I'm a minister, and a director general, I say, no mushia esinkonya. Na ya policy no, because sabio, yasi do chokwa no, enimse ne chiachia. Broadcast says, I don't examine life, it's not worth living. And I did be out there, so one reviewer who the strength and the weakness of it, no one who require stakeholders. And the feedback, no, yeah, yesterday, yeah, never mind buying feedback, say, program now, oh, yeah, no, and how a woman need. Maybe I have papa, yaka, friends, HS in Albano. Sabe, first now, you school fees, no, near PTA, come on. And the sabe, what for school fees, na PTA, can be piano, bedboa, na sabe, say, how you are, PTA for no bit, peja, ska, edia, so ama san ha no santo krono na etuetu santo krono yensam nkwa abonte ma yin na ye mu hihie no ebu de na ye na se ba aban onso mbo nchen ye na ye aban ba ye de tumi na ama obi mu se montina aban mu na monhwe ye chi eman ndi se ye kan sam na aban so onte a ebe bi e ha adwen normal na e cover PSHS no aban se obema nkwara na aduana no pa wi anyumbre eno kwa na aban so obema no still nkwara na ko square to provisions dem o mebo ana forms na aban so wa pam na aman kwara ye pam bi free fear the count the man kwadano because sa akwara bi on ma o man inform me na mbo ana
It can be more. Exercise books in as for books are buying the or say elective no call. They are buying so best supply, don't mean supply. And the books in edition. It is a buying cassette. Sabio, a Ghana no one, day school for no. May say the man went to me from Mamma. You be who dear by our phone. Talk say, oh, a Ghana no one of my phone car. But mean to me training, but maybe textbooks in other areas, no. Most months so I see, Namon why won't we help? I say a tenas and the no man I had teach you perishables. What's more, no, my card say, yeah, the sky, the tools nyadoane normal everyday be an ebe wama yet with them inquiring as if for edu be scan bar all those things we have to look at it enti ese atena se ne aban na ehu budget na wo free sectors no mo na ehu areas na cover ene normal so obeye na normal wontumi nye na ehu se be utility eye nsuo ene kane ansem na wontumi nsuo mu a na obetumi ye free wa na ebe so ma na ehu se eso Abusiancho Openi Aya Raphael Gapson our National Secretary of the National Parents Teachers Association Council no and at yet in Kenya. Yet work as Yabono eso ye kusunai I funny about Saint B. I walk one as Sabre, the 1 many abre, send no copy suku, who do more said the mebuni, woman faboganya since I'm a first somebody, you won't see a mine. Naye mushe, no, I come penny for say, as such an enke was suku muno, yen sanko famra, Ghana for. First, Nanka Kodako Suku Jao Yabonia, a china so kakra chua we mumpre, cha doka krama and wado, and that dear, ya papa, ya were duchumba, ya no the America de baye, send ye moakoda was sukumu, ye no bio school and kodai, ya jom say tacho, and womugu sukumu at womope, and womo ya nano and your crobia sante, vocational and technical suku, mebunako semuni yemen, and an amsoma about 10 frese. Ebaya can sanfasa, and Tiano Emra, Sakodaya, Bibi. Na ya twena so kakra no enye boni bia baburu se kira kwada kwampa won fa so nyina won fi ho wo se gimisem we batabofra koma ho na ntenso aba o ena beje no ba kokra de okan wo se otia kwada ne sa twene kra enso de nifra samado enu nti wo se fese ke ekosuku a wo ye dede wo suku dem a etwa so wo nta nko suku absenteeism ye twa so wo bi opopo ni nuanom entokwakofoɔ ne wo wi ade de na so nte asɛm wo mu hyehyehyara na won tra classroom wo mu nyina ne waso twen kakra kra wo ne talkative fu atwotworo din a kuku avrin kajando ne di mpamu da na ni nyina e wo hɔ a ne yedi hunu ehuna nkodaa ɛna ni nyina ye afiri hɔ abatan ne sɛ moa tie nsamfamra first no tete no na ka omo bon kura wo school no na ma discipline ba school ma fa hu ade panyina obunu hu ni teacher obunu na omo de ba ye ni say akura me yam mo akura wo school no aseni ma beble ene na sa education ni kura mo ama akura hu panyina ombu no nje manzo ma we mistake omo ntia omo ebi omo na mum obi so o kotia na ba le bu ofuso ya rentra wa tia na ba no it is omo ampanyifo na hu na so omo still ombema ababa asan ba school mu a ebeboa na nkwara na hu mistake ya omo ye so bi ye mistake ya obo hu so teacher be bomenti no menye say mistake ni bi ti ye no de omo ye omo adwen say ababa ro be ba me fo so say mra adwen papa omo fa mra ya be man kwara na tene omo ho asu ade so me de no wey ya batan bi a wo mo sunwaye ena wo mu kirem say ye ntwe nkwara na so kakra ne say de ya gensem Abusia yanto so na yemfamo enko mansukru adwumaku Ghana Water Company Limited wo matena ye na busia krata ye nsaka de fro matena ye ene se omo ka kire Ghana ma de hye se enei yamwa boy ho titiru ene ye ne wa santemantema se nkrapompene mantemu mfimfi mantemu Western region ene Northern regions no se ensuo no wodomo ba be hyase na ne womo aye ne nkakra de amaye ni nyina eye nsisi adwuma wo se ekosonom ye beboa mo matimi asom yeye we Ghana Water Company Limited wo masem ene ye ka de ekiremu ne ye hwese ye bekwa wo no so ne ne penimpa wo kasa de mama nsukru adwuma eku Ghana Water Company Limited e wa santemantema se opani Ebenezer Padina akwakode enkomo opani yamu adwomu akwa abo yamu official pass so yo mini apeni meje woso mejiri se mpomye nyame na dom na mpacho we erade adom so me pacho me ho ye pa ne abusa se edi asem na asia Ghana Water Company Limited mo ka kire ye se mo ba be hyase Accra Kumasi Central Region Western Region and in Northern Regions no
kwasi broni ka ne sɛ mo bɛwrase ne nsuo de ama yɛ na kyɛ sɛ nsuo no mo ba bɛyɛ dumso kakra wɔ ho de ama yɛ na meboa Yo, mini a bema mamenda wase ene akonya wodi ama mi. Na me samfa akonya we so enchi asompe tiefo nyina na me nsenchi asanteman. O hwen krata ye de beto abonten na enye se ye de bo ye customers hu ana se ye de hu beto obi aso da bi. Enya krata no enyina pa che ne se ye wo dry season mu ana opebre mu no. Ana opebre mu no enyama anaasɛ difficulties challenges bi ebetumi aba ebi ne sɛ yɛn nyinaa nim sɛ ɛwɔ ɔpɛbrɛ mu no nsuotene a ɛda hɔ no ɛso te ɛnam nneɛma pii a esisi wɔ nsuo no ho nti ɛso te na wei na as company a ɛdwen dwumakuo a ɛdwen service a ɔde ma ne customers na ɛmɔ mu nso ɔsan dwen sɛ nsuo ɛni kurom anaasɛ timamufoɔ no ɛnyɛ nsuo ɛmfɛ ndi ɔmodwuma a ɛde ɔhaw brɛ ɔmo no na ɛsɛ fata sɛ ɛma yɛn ntwɛn ɛma sɛbe ɛnkodu hɔ ansa na yɛabɛka kyerɛ wo sɛ ɛwo sa bucket baako a ɛmfa no nyinaa ɛndware nti na ɛho hia sɛ yɛbɛtumi aka kyerɛ yɛ customers sɛ yɛwɔ dry season mu ɛndu hɔ mom nsuo no ɛnwe yɛ sɛsɛ bi wɔ hɔ ɛna wokan krataa ne yi a ɛbobɔ regions mɛtumi aka sɛ ɛwɔ mɛmɛ region no yɛdeɛ yɛ because sɛbe aside bia bi a galamsey ɛkɔ so a yɛbɔ mpa yɛ sɛnea nneɛma akɔ yi ɔmo bɛgyea mu na nsuo no ɛnkɔwe koraa ɛno nso de ɔhaw bɛbrɛ nkɔfoɔ no deɛ yɛdeɛ ne yɛ but ebia no de mintumi nkasa ma different region no but me come media no na me pa say eye but who say krata na ye krata bi a e wo say ehye ye nkuna say bibia betumi asi opebre mu inti no ena ye ka say eye dry season water measures a ye de ato ho ebi ne say mestres anka be ma me kwan na anka me ne wetifo afemu kakra Mr. Paddy kwan da ho pa ye nyina e beboa ye nti fa fm me da se inti se na ye krata ne extra sɛ yɛwɔ ɔpɛbrɛ mu na nsuoti na ɛda hɔ na ɔba adeɛ nyansa mu no nneɛma bi ebetumi esi ɛma nsuo no awe anaasɛ ne dodoɔ a ɛwɔ mu no ɛso bɛte ɛnam nipa dwumadie ne nea keka ho nti ɛne ɛka sɛ ebetumi esi ɛna ebia nsuo dodoɔ a ɛwɔ sɛ de bi ada no yɛmfa mmra no ɛna meka sɛ yɛba asantima mu a yɛn no sɛ yɛyɛ adwuma biribi esi ba yɛnim because dry season no ekwa akopem April ena mpaye ne ebo se emeye bibi a ebeha ye pii but emmomo no ye hu se ye beja indiscriminate use of treated water ye de be water loans ebi ni se uko obi fi a otam water hose ano de ato ne garden mu obebu na no patro nwumre na obi nso a enka so otumi to sa pipe ni ma enka ye nuanom o mote bepos we no ka pressure ni betumi amount alcohol mu ene ye che se opebre mu na wo se sa ne ma ne ye ntwitwa so afi nso omo de treated water esan wash omo cars ye besere ye nka se o car de men wash but ebe ya enka bunsuo ni gu bucket mu na fa o dasta ni we eye instead of say obefa hose na enu so bogu hu no sense na wo say ni nyina impede obedient pa che sense na udi buka no ho piapia no enko bi nso betumi anya obetumi anom but esan say wo wan hwa ne sanity na say wo bo obi eka na say wo deny obi nsuo ebi nso ene ye taps uchichi wo se wo say ubu nsuo ne gu cap mu wo de wo mu kra ubugu brush ne so adomo no wo dware wachichi sem na adomo no enfensi so saa we nyina no wo be se wo de wo je wani ana bibi but ebia obi a ono to awoso no na wo si ne kwan nti imagine say ye nyina ka so ye bie ye sha wasi so ni we ya onipa owo memani mu no obenya nsuo abra mi nya na ye ka se edum me bi se ye wo se ye nyina ye ho adofo na ye dwen ye nua ho ebi nso ne ye be repair leakages e wo ye fie obi wo ha oto ne pipe mo hu se enchenchen ne soso emfa ne ho onhwe ni nyina no eye ka
pilot ka ɛma no afei ne water bill bɛba ɔsi ɔnte aseɛ ne wei last week megye apenya wɔ hɔ ɛde kyerɛ even yɛ water closet nneɛma esisi so no ne yɛpa kyerɛ ɛno nso wobɛhwɛ wokɔ agyananbea hɔ na sɛ ɛyɛ dwonsɔ na wokɔ dwonsɔ yɛ a ketewa no na wemia wokɔ private a na wemia kɛseɛ no emia mmienu no nyinaa mbom ɛde ka ɛbrɛw yɛsan so sɛ nsuo afei nso yɛsɛ wohu pipes sɛ apae wɔ beebi a anaasɛ ɛho atokyima a wobɛtumi afrɛ yɛ Ghana Water Company lines ne nyinaa bi anaasɛ beebi a wogyina no wode ɛfa wo phone na fa Google GPS no na send ne ma WhatsApp number wei a ne ba bɛbɔ no ɛno deɛ Ghana ha beebi a wɔ bi a wo send a ɛkɔ national platform a yɛn nyinaa yɛwɔ so nti yɛbɛhu ne yɛhu location no ne yɛde mmirika bɛyɛ nti nama no ɛyɛ 0555 123 393 0555 123 393 and 0555 155 524. After nso Vodafone phone nyinaa ebetumi afrɛ toll free number saa toll free number yɛnte wɔ hwee ɛno yɛ 0800 40,000 0800 40,000 na mmom sɛ woba asantema mu ha na sɛ wopɛ sɛ womfrɛ yɛ customer service lines ne nyinaa bi a ɛno nso wobɛtumi afrɛ 0320 202 3241 na ɛno nso wafrɛ yɛn anaa me ankasa nso wobɛtumi afrɛ si me nama so wei bi a wo bi a complain bia wobɛtumi afrɛ me abi bia ɛwɔ 055 300 3299 saa nso ne yɛsrɛ sɛ wonim obi a wafa peti kwan so ɛnom nsuo a wontua ka ana obi de ne line na fa mita akyi nti ɛmfa mita mu a nea moka no illegal connection no illegal connection okay okay obi a ɔyɛ nneɛma bi a wɔhwɛ a ɛnsɛ mfata no saa numbers yi a mede atoto hɔ nyinaa frɛ yɛn na bɔ yɛ amanneɛ bɛba bɛhwehwɛm na sɛ onipa no ɛyɛ ampa sɛ wayɛ illegal connection a yɛkyi nipa no a yɛwɔ abasobɔdeɛ a yɛde bɛma wo apart from abasobɔdeɛ no kɔ a yɛde ba bɛma wo no saa nipa wɔ nso obi a ɔbɔ wo ka ɔbɔ meme ka ebi sɛ ɔno a ɔnom nsuo no ɔntua ɔno nso nti no nsuo a nkɛwɔ sɛ wo nso wonya ɛde esi hɔ ɛboa ofie adwuma no na masa okay na sɛ pugo nhye na mmom yɛn wo sɛ nsuo a fa bi si hɔ ɛyusu nsuo basabasa sɛnea ɔkyena bi mpo no sɛ ɛba ne sɛ niyɛ bi nti anaa sɛnea climate change aba so yi ebi esi ɛma nsuo dodoɔ a yɛwɔ a yɛni da so sɛ yɛde bɛyɛ adwuma no ɛso te koraa ɛmfa ɔhaw bi ɛmbrɛ yɛ pii Mr. Na yɛda ase paa sɛ nnɛ anwummere wo ne yɛtiefo akɔ school sei na wakyekye nsɛm sei di akyerɛ yɛda ase bibia ne susu agya yɛbɛba mo nkyɛn na amanfoɔ kompreni sɛ nansɛ yɛ anaasɛ nsuo no ɛne ayɛ kɔkɔɔ kakra nti ama sɛ woyɛ wadwene kora sɛ wo sɛ bi asi hɔ no ma wobɛhu sɛ adeɛ bi akɔde daaseɛ ɛne adeadeɛ no so yɛ na ɛfiri di adeɛ a meda ase aberɛ pii no ɛyɛ adwuma a yɛyɛ wɔ lines ne so wobɛhu baby wobɛhu yɛ engineers na ɔmo tutu fam ɛsesa pipe ɔmo yɛsi saa adwuma no kɔm a ɛwɔ yɛn yɛdwumakom anaa ɛwɔ yɛ operational wɛnie nim sɛ yɛ pipes ne hyehyɛ fam nti sɛ ho tɔ kyima na yɛbɛtu ne ɛsesa ɛwɔ yɛ tirim yɛnim sɛ efi ɛkɔm nti yɛfrɛ bibi flashing ɛne sɛ yɛsiesie wie no yɛ pɔmpi nsuo fam na yɛbie yɛwɔ mmeammea wɔ system n'ano a yɛfrɛ hɔ washout nti yɛbie sɛ ɛhɔ ɔmo no na nsuo fi na efim na yɛsan de nduro ɛyɛ disinfectant egu mu na yɛhu sɛ germs ɛnam mu no ne nyinaa efim ɛhɔ saa no na ebi a ebedu saa time no obi nim nti na wakɔ bie ne nsuo na wɔn saa kyɛn yɛka sɛ wɔn nyinaa ho a ntɛmpa district bi ɛbɛn wɔ anaa numbers ne a yɛabobɔ ne nyinaa na wafɛ ebi nso ebi a na mmea mu hɔ no obi na etu biribi anaa pipe bi na apae ɛna ɔmo nka nkyerɛ yɛn pipe hyɛ fam na ɛpae a saa nneɛma wɔn nyinaa tumi fam nti wɔn deɛ yɛbɛsrɛ obi biara ne fie
ɛbɛyɛ sɛ ano ɔmfa yi ebi mu mpo nso na ɛyɛ peculiar issue bi a ɛwɔ fie hɔ na yɛaba abɛhwɛ ama ɔmo. Yo, Mr. Paddy yɛda ase wode bibia ni a ɛgya yɛbɛfrɛ ne atra se wɔ studios na yɛdi nkɔmmɔ mɔ yɛda ase paa ɛne wadagye a wanya ama yɛ nwumere wae. Yo, abusiafo pani Ebenezer Paddy na oba santema se ya mansukru jejuma eku Ghana Water Company Limited ono ene kasa edema omunti abusia na ne wa hye osapo mu nsu na nsu no so obesa kakra na ope baabi di adwoso a abo na nkwese bia obesore anopa a okope nsu adware no ne ato pap mu na no so akwakoye nsempie di ama ho yemfiri mu ana yenkwa Alhaji Collins Dauda ne nsemu akane abandum na wogina mu so osoafo a wowen nsuwa ne adansie hu nsɛm so yɛde ntansan kɔ aduru de abɔ ne fasaglemi affordable housing project no so ɛho na nei aban kɔ adubufoɔ no ɛde nsɛm bɛsɛ de ɔson ɛna sande akɔ biam ne so Alhaji Collins Dauda ne afoforo nan bi ɛka ne ho Dr. Kwaku Agyeman Mensa ebiri bi atwa mu no ɛwɔ soafoɔ Alhaji Zibrim Yakubu no so ɛka ho ebi ɛna fe ɛyɛ ye papa dwadini a ono Andrews Clocanas yo executive chairman Adema Constatoria OAS Ghana Limited Miovi Tete Angelo chief executive officer no no aye Rich Management Solutions Ghana Limited enso wura no wo mu nyina egina kwatro ya ye de ntansa nkwadu abo wonom se wo mo nam wo mo saso am oman no aboka de friend se causing financial loss to the state no ebi ne bre ne court no kwa asetena na principal state attorney ye maame Hilda Krake ejina mu e wo criminal division high court enkran eno wo say wo ma fare ensam foforo aduonum ne akira na e wo de aduoson kora ena de aba begu awura no etiri so ya wo mgusu ada wo mo ye ho enema wobra no temboafo ye maame Justice Efrida Dechi enso eti adwam enu nti wono so ahye se afei no ma ede nkrata no aba no ehun hihye ye nyina wo mo fe nkogu akwam wo mo hihye niema mu a kopem se ogifo abosom ne de toso aduonu nan February 24 no wo be sign so aba Owura Collins Dauda court Alhaji Zibrim Yakubu wono so eko court akọ kan won ye so nde yade akuta ne nti na ne hododo no a wantimi so ama Abuja for yan to so na yan fam nkwa ma no so ne yankodi nkomo kakra ne yede mo koma so ensiana ye wo amanse West Mensinimo e wa Asantema se yatete se ye se insua tobima ye se insua to awiei ebesi anwumere ya se ye ne mo kasei omo madan so apa eso apa omo so madan adwiregu fom e wo manso nsiana e wa amanse West abaton pesua so e wa Asantema se yankwa ma no so da small honorable eja no ma de she no ma sambre mai honorable James Adomako yene ne nkodi nkomo honorable Majoy honorable Majo honorable Majo hello hey honorable good evening hello hey Mr. Mumunhwe na ne hello na dosun observe honorable James Adomako eye asambre man e de ma de hia wo mo ewo manso ensia na baton pesua so ewo Asantemantem yenkoi na nsuo na yesi atwia fa amanfo dem apepa amanfo da so no yene ne nkodi hu nkomo honorable Majo ya je obeni na ho ye nyame adumo ye ho ye na de ni anje nsuo na ti ana so mo na ensuo ye fe emuna ebe be wa dem from market bi ama school die any light pole ne that 50 there so apa ebi so abubu ya nya sam keto akula ande sa edu sa be asampe man ka hu be de nye yo ma mu ni be bi da no iso re mo be bi da my friend Nadmo my report from DC na so be bi e there they ekuso yi nyama no bi fi abubu akoso bi there so for na ti twa so bi there so the same be school that dey ni na so apa na honorable obi empra de obi aho anka nyango pro da wo ma de ye ma ni ji kase nko na nko na ye extra classes omo pro ya na ade ni CEO si tenye ade an na na tenka de be ba de nke minim de nke besie na mo da wo ma de se obi empra na honorable say adan be say na o chere say edai be 50 there eso apa ma na bubu
Yeah, you cry when you say, do I can't say it to start me time. And from that me time, it's be a half kilometer now, country baby. There's a meeting got high tension, so now book photo. Now you can remember baby, the media boy and a year or community more now or far from. The bar, and more now will see Bianca, the best day than Kenya. Na honorable ya won say light post ni bi kra bubu agu ho na mo boy CG for man ye de ya boy isi for man ya report to am we see ya na frɛ ya boy man ya say be bi ya no o ma me ha but say me hu see ya so light no o mo so light no but em say ya ho no say aman say we see ya na do be ya office system ya na ye problem kakla e bi ko abafra ko e bi ko na this person no sun bi ko no mo to no ha no mo ko ye juma o okay bi da o ma ba be blue and that radio e bi ko o mo na kwa ma o mo ba then me hu so mo do like in kan na honorable enso no de sa ate ho hu ensuo na se na omo dan so apa ne ne de adwura gu fam anwumre hifa na mo pa mo mada they say there are some be man no eja me fie metumi anya 3 bedroom they say ene sorry no kasa no mo wa dai boss no so aye na so wa dai bia da ko ada ro na de adomi enti no man ne na ma ja ye hwe se o so benya ba bia da okay enti de ene me mfa wonsi asa so abonad mofu amane na bonad mofu amane na bo me DC amane MP na me frɛ na MP no ye meeting ntumi mpeke me call MP George George Obintechi yo honorable yada say why bibia ni susu e besa puso o mana ba ho why yada say nyame ne yada na say abusuya manso insia na ye wo amansia west abaton pesua so asantema ya ne yeko ya yesi nsu a atie gu ho no mawie no enya asem keto akranti uba TV so na abehwe ne yekru ni mu aya nyame na yedi asede ma no sene na wo kire se na nkoda ne ye extra classes na omo pon ya wo mutisi ya na mframa no soso nyankopon obeye na de no bu nu agu ye bu light po gu ye pepa dan ne so a ya wo call ne ba bia obi a wo soso na aka wo so obi antimi nya ne hwe won obi antimi nya ne hwe wakabode nyina atogu obi antimi nya ne hwe nyankopon ye dana se asem ye de ni di akire sene light po na bu ato ho no de o se ECG fo ba bia makodi bia wo manso nkwanta ho ne ye besre mo nsia na ho monko ho na monko hwe na montutu ne ma yansa na se kanea no mo beso ebukura o ebukura light pole a mframa afa bu light pole so say de na otumi se na anu den ba odin ko todwe bu ahwede pa oba de odi ni ko todwe bu ahwede yan jo aso yo mizo no an ye no no mizo no a ene ye no no mizo no a ye nom drink bia Frimra you mizo yi eno an ye no no mo ye won mango de ye won anka de ye won melons de ye won pineapple de we no soso ne yemfa duro bia nsom yemfa duro bia ensom mango soso de wo ho na onya ne yakulu kakra no na start se wo bobo a ade de won tuam ade de won tuam just went to back no Allah ade de jai baby obi akoye bia yes you darling ajina di so yes you fi no enti mizo no an ye no nom yes ni o ye ni efi mizo odum de mike no yo ode jai mizo patron for 0246270221 0246270221 na opedudu atu atone a na waba na oba be to be na aperitivo e ma ye mo da ho yes. free vows esa so boa ma blood no e circulate kama e kosoro bafom fotre etwetwe afro no ne me be start ba ko no mo me sa we ni ho na me de tie na to so kakra ho mate waka mate me ha me ho of the 40 operative no so ne da so no e bottles nkete bi sa ehu ani kapapa non alcoholic alcohol bi anim ye ni Italy abonte so me say so wo damfo
uwo nua bi uwo busuafo bi wo Italy a busa wo mo say aperitivo no eye de ade na ye de mani padua no wa hwe aba be sese ne nyina fifia akwa kugu fie aperitivo to an so se nipa bi o ese nipa ben eze why ya dabo atoa no do so aka o na me hwe ase ya dabo atoa no radi nyame ya dabo anwumre me mo adwo ate me mo adwo mete on kache ai manajo mete on kache from 0246 270221 0246 270221 na ebesesa dodo no akona afei eye 5G so no apebi no anonom energy drink kese pa ye ma energy akwan soro so na de ye adwuma no eye 5G enye na babia ayi oh meman oh bonus no de won tia jinsi ninti na gina so sei wa je nkankan so wasori anopa no gina so sei sa na this thing where 5G ya ho asem na make de kire no be ma pebi no na kira no pa ba beda ma so hwe ya mo ba ma ni nyina be bia ma me mo ba ma ni nyina obeye bia ma me de adama se ma kira wa de papa 5G energy drink no a ene mema na secret say Mr. Ope bia tu atone na say openchemu bia wo ho a the same number na no wasafre 0246 270221 0246 270221 nafi yedidi nkoma yankenka messages ne kakra ho na messages ne bra na afi ye ko Emmanuel ho Emmanuel na so mre teacher constitution we mo ase and we Jack Obama Jr. Na so de ho o say o enjoy news no Santase TUC na nchia enkoma ni senior brother Upanka owo Atasumaso Jack Obama Jr. so edie no Steven etu ahene Atembela de Pato Kentampo o say NDC a change wo mo leadership no a wo parliament no a te se wa Robbie Peter na de kwakoma Paul no bibia ni ho no mo ACA bibia nsesa parliament ho 72 ahene de no teacher constitution wi amo ase o say hey NDC pa wo mo nsesa ko se wiase mu ni panyina setilia nya de Ghana for man wunum teacher constitution so dia wo de eban no se ne nchi ankoma Dr. Sewa Donko wo tafo pankro no ene Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia DJ Opai Dimo kuma se swame o say se ya nhwene am pesa asem bi hu anka sa debt exchange de ande no a chenchire a amanfo sika omodo omo nse kwa koto so no omo hwe no omo nchire mu o na amanfo ntiase na hwe ya na MPP amanfo de ho abufu kwa koto ba etia wo mu akọ opposition Paulus Kaswa American Town Kenke House aka Howard Twaso o say nti ede ade pa Haruna Idisu did what he did because of he knows MPP party is the best day you esewa ono brofo wa chro de aba Gideon the Puncher ana Gideon the Puncher say happy birthday minim say Gideon wa na odi birthday dia ene ma happy birthday wate odi emojis ne bebre aba betoto ho no mom Christopher Kaswa o say COVID fans ne de omudi ni ye ntie ni auditor general ekeke bia ningina ye propaganda ni bia omudi ni ye Christopher Kaswa keke Kaswa American Town Kenke House ono a wasi no matter the ebesie NPP far better than NDC way keke Kaswa no so dia wode ebaye and Anas Fufuo our regional minister Esunafo North and South MMDCs and honorable MP please don't sleep because FDM today Achirensua road is bad. Okay, kwanin your own. You dey bedi akodi to him Kasapen and also too bad. And I dey bedi akon to the Twaso. Benito Twaso. Na wo ka afu kwan so beka Benito Twaso aha. Na ye koya na se by. Azeman Ventures Chronom opposite market no a was a Ghana economy ne de. Nyame enim ni is in crisis. Is in crisis pa. Ebereza mankwa also away from Takra de Eben Yeda se.
Kentampo Master Planner aka Kentampo BMW or say minority leadership no asesa de na nso so be collapse ne Chelsea aye no na Steven Boachinom mo nyina mo de bi ba yedam ase Hill Selassie Patriotic Voices yeda se ene Odro Berma Dennis so say or enjoy news no e wo nyina hini na ye a wonderful job Berma Dro yeda se ebusafo yemfamunsi sorry sorry de me fiewura owura kwajo Korea Techima magazine e hono obuto na oba pasantoa enumere chia wo mokwaso ko so na fe magam wakohoda salon ye wo opposite suru yi o kira ya kono mo massage wo na mo friend say magam bo ma adwa no betwetwe yawo o betwetwe wo sa me wo bere wo papa na me de ade bi na mo de fa ye na mu no me de o hele wo ho akukuduro hwe no man tra me ne ekoya ante magene ne ba ma adwa no be me de ehode odo sa kapa me ho be me sa ba pepe ay me na mu dia mesre wo mo a me kwa chi no me ade wo na ma ho ayo fom me hunu ni se me ka chozo mfansa mfa na dabi onye ba bia wotimi ko na me na mu ho de mesre no a ho de yo ohene sorry santina amofosuo nti fosuo na pamfo om dia sempeni pejumedi no abro shane so asante ebo abenedite no ada eni se mfo peniku kwa Veronica Jando ono so betreche etoato anema ede ma ye yima ehye inside ho wo adwuma piken so aba na dwi nyina ode nyompa be yeji aba ye from ohene ni ama krancha da zo ameni mi wura be makonofo yeah, no awu baby. Yes, dear. Ubedum dia microphone no. I'm just for it some no.